Nwanwa enti akanfo a no omu ni baabi ti omatimi ako edi nkunim ama seesei nsase no omo ne da no embre yendi nkaso we ye ofa etoso miensa wo Asante abakosem a ye hya ase ese yesuanum ye to aso saa akanfo ya ye frɛ omu denkyafo yi seesei omo na aba bedi asase nyina so den a edom ani sade oso ntakrache ensu oto ewie bo edom bebree pese omo betwifa denkyraso nenso ensuo ebeyebo den omo so odom yi we ma abusuakuo num bi etena asese omo bete omo ho na esa eye ntokwai edoso dodo moma yenhwa ade wo ha enkrofukuo bi edi kan ete omo ho na omo doso yie paara omo hyase ese omo to makontuo so akwa pepensase baabi abo omo sese saa nkrofukuo wi ne yefrɛ omo Asante enti wo hwɛ Asante a asekyerɛ nyina ne sɛ esa enti eye ntokwa enti ana omo te omo na omo ba no na omo doso yie enti omo duru baabi no omo yɛ sɛ omo bechiche omo mu na ebi akwa fefa omo nsase a omo pe faako a omo beduru ya omo che omo mu no ɛhɔnom na enne yefrɛ hɔnom Akyem kyerɛ omo ache omo mu Akyem asekyerɛ nyina no na ekoba sɛ obi amfa n'ani nkyerɛ asase a opeso ahanom na enkrofukuo bi omo de omo ani kyerɛ apepo bi so a na de obi eka ne sɛ saa nkrofo edie omo kɔ omo mba biem we die omo kɔ akowu omo na ena amene okasei yefrɛ omo kwawufuo kwawu asekyerɛ nyina ne sɛ omo kowu na dodo na bi nso edi omo ani kyerɛkyerɛ nsase ahodo so mom yemfa we ntu nkyɛn ansa ne yemfa ani nkyerɛ Asantefo yi so Asantefo ba beduru ye no omo de kan kɔbɔ omo sese wo baabi a yefrɛ hɔnom amakum na de enti a omo frɛ hɔnom amakum ne sɛ ɛhɔnom atietiesɛm ene nneɛma bebree kɔ so yie paara ɛno nti na omo to ɛhɔnom din amakum kyerɛ sɛ ɛhɔnom ɛbɔ omo makoyi ɛyɛ kasakoa omo free hɔnom a pɛ ana omo ba bepie faako a yefrɛ hɔnom edum enti edum ana omo bɔ omo sese ana omo yɛ sɛ omo bɛkyekyere omo ASANTEMAN ɔdɔfo ɔman bia ɛwɔ akonwa na akonwa bia enso wɔ ne din na ahemfododo sɛn ana edi akonwa no ebesi ne atumfo bebree ebedi akonwa ne so ekopem sɛ ekɔya ekokoduru osei tutu a okokofa okomfo anoche ebaaye na obɔ ASANTEMAN din a usidɛn ekoyi okomfo anoche edin frim ofa etoso na amede bebrɛ mu no yebɛyɛ ne sɛ yebɛbɔ ahemfofuo din a edi aba bepie ebra otumfo osei tutu odi kokohyia okomfo anoche ema ne ba ASANTEMAN mu na ebeduru mre bi a na Asantefo ene Akyemfo enya akasa kakra na we na Asantefo etwam okonongo a yebisa omo se omo yɛ Asantefo Akyemfo enso eba betwam a ubisa omo se yɛ Akyemfo we na konongofo efa adwen bi se saa nkrofo we die omo hu yie pa omo yɛ Asantefo omo nso a omo san yɛ Akyemfo ɛhɔ na yɛde ba benya biaye bia yɛfrɛ hɔ Asante Akyem enti wobɛhwɛ a wotra konongo kɔna wobɛhu sɛ omo wɔ saa animu hɔ biaye bia no omo yɛfrɛ omo Asante Akyemfo omo yɛ Asantefo omo san yɛ Akyemfo enti yɛfrɛ omo Asante Akyem Agogo mepa wokyɛw wote Agogo na ase Agogo no nso yɛ ensuo bi a ɛda Asante Akyem ne din no esa yɛ kura ɛwɔ Asante Akyem na mawura mfi sɛ Akyemfo nko ana Asante Akyemfo nso nko Akyemfo na ankasa no omo na ɛwɔ osino dwaso ɛne ne mpatamu nkura a ɛbɛnbɛn hɔnom nyinaa nkuro ne bi wɔ hɔnom a ɛhɔ din ɛwɔ ASANTEMAN ebi te sɛ Heman Tafo Krada so ɛne nkuro bebree nkuro ne bi mpo a ɛwɔ Asante Akyem Agogo no ebi ɛwɔ Akyem ebre no kwa na eko minya anka metoa so enso agya obɛyɛ ne den medamase ene mumra da munya de mame sɛ mekasati obi biara momfa nkyɛme sɛ meyɛmfonso so o mekasa mu a na mode akyɛ me wate mepa wo kyɛw me YouTube no nso
omia me profile ne so a wobɛhu sɛ link bi da hɔ ɛyɛ ano abɔ so no subscribe ama me wate nyame nhyira obi biara nyame nka mo ho me dɔ mo bye bye